Matthew asempa tie aduonu baako. Na ọbaa Yerusalem n'oduru Betfage ngobe pohono. Ana Yesu soma na suafo baanu se won se. Munkonkura edamu anim yi ase. Na ntemu ara mobehunu afurum a wasane homa ne ne ba. Monsane won fa won mreme. Na so obi ka asɛm bi kyerɛ mu a, monka sɛ won ho hia Awurade. Na ntemu ara obema mo de won aba. Na ye nyinaa si na de odifo no kae no abamu sɛ. Monka nkyerɛ Sion baba sɛ, hwɛ, wo hene ba wo nkyɛn, ɔdwo, na ɔte afunumu ne afunumu a ɔsoa nneɛma ba so. Na suafo no kɔkɔyɔɔ sɛdeɛ Yesu hyɛɛ wɔn no, de afunumu no ne ne ba no bae, na wɔde wɔn ntade guguu wɔn so, na wɔtenaa so. Na nkurɔfokuo no mu pii de wɔn ntade sesɛɛ kwaa no mu, ɛna ebi nso twaa dua man ɛna wɔde sesɛɛ kwaa no mu. Na nkurɔfo akuokuo a wodi kan ne wɔn wodi akyire teatea mu sɛ, Hosanna, David ba no. Nhyira ne nea ɔnam Awurade din mu reba no. Hosanna wɔ sorosoro no ha. Na oduru Yerusalem no, kuromu no nyinaa bɔ otwi sɛ, hwan ni? Na nkurɔfo akuokuo no se, wei ni Yesu odiyifo a ofiri Nazaret a ɛwɔ Galilea no. Na Yesu kɔɔ asɔrefie, na wɔkɔpamoo wɔn a wɔtɔn ne wɔn a wɔtɔ firi asɔrefie hɔ. Na wɔkaa sikasesafoɔ ne wɔn a wɔtɔn mmorɔnoma nkonnwa butui. Na wɔsee wɔn sɛ, Watwerɛ sɛ, ɔbɛfrɛ me fie asɔrefie. Na mode ayɛ adwotwafoɔ bon. Na nifurafoɔ ne mpakye baa ne nkyɛn asɔrefie hɔ, na wɔsaa wɔn yadeɛ. Na asɔfoɔ mpanimfoɔ ne twerɛfoɔ no hunu anwanwade a wɔyɔɔyɛ ne mmɔfra a wɔteatea mu asɔrefie sɛ, Hosanna, David ba no. anyɛ wɔn abɔdwo. Na wɔsee no sɛ, wote deɛ yɛn mu kan. na Yesu see wɔn sɛ, Ane, monkenka ne pɛn sɛ, nkɔkoa ne wɔn a wɔnom nufoɔ anum na wasiesie ayɛyi anaa. na ogyaa wɔn hɔ firi kuro no mu kɔɔ Betania kɔtenaa hɔ. Na nɔpa a wɔsan ba kuro no mu no, ɛkɔm dee no. Na ohunuu borɔdɔma bi kwan soɔ no, ɔkɔɔ ho, na wɔanhu hwee wɔ so sɛ ahan nko a. Na wɔsee no sɛ, Worenso aba biara da. na amunum hɔ ara na borɔdɔma no poeɛ. Asuafo no huiɛ no, ɛyɛ wɔn nwanwa, na wɔkaa sɛ, Den na monom ha yi a brodoma yi apoi. na Yesu bua see wɔn sɛ, Nokorɛ mese mo sɛ, mowɔ gyidie na monye akyinyi a, anka nyɛ brodoma yi deɛ nko na mobɛwɔ. Na anka mobɛka akyerɛ bepɔ yi sɛ, tutu na kɔhwe po mu, na ɛbɛyɔ. Na biribiara a mobɛbisa mpaebɔ mu na mogyidie no, mobɛnya. na oduru asɔrefie na wɔkyerɛkyerɛ no, asɔfoɔ ne ɔman no mu mpanimfoɔ baa ne nkyɛn bɛkaa sɛ, Tumi bɛn na wode yɔ nneɔma yi, na hwan na ɔmaa wo tumi yi? na Yesu bua see wɔn sɛ, Me nso mɛbisa mo asɛm baako a, sɛ moka kyerɛ me a, me nso mɛka tumi a mede me yɔ nneɔma yi makyerɛ mo. Yohane asubɔ no, ɛfiri he? Ɛfiri soro anaasɛ ɛfiri nipa? na osusuu wɔn mu sɛ, Si yɛka sɛ ɛfiri soro a, ɔbɛsi yɛn sɛ adɛn nti na mo anyi no anie. Na si yɛka sɛ ɛfiri nipa a, yɛsuro nkurɔfokuo no, efisɛ wɔn nyinaa bu Yohane sɛ odiyifoɔ. na obuaa Yesu sɛ, Yɛnim. na ɔno nso ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Me nso merenka tumi ko a mede me yɔ yeinom menkyerɛ mo. Na modwene ho sɛn? Ɔbarima bi wɔ mma baanu, na ɔkɔɔ de odi kan no hɔ sɛ, ɔba. Nnɛ kɔyɔ me bobeturo mu adwuma. Na obuaa sɛ, Wiɛ, owura, na wankɔ. Na ɔkɔɔ de ɔka no ho no hɔ kɔkaa saa ara kyerɛɛ no. Na obuaa sɛ, Merenkɔ. Na kyerɛ yi, onuu ne ho na ɔkɔe. Wɔn mmienu yi mu hwan na ɔyɛ deɛ n'agya pɛ? na wɔse,
deɛ odi akyiri no. Yesu see wɔn sɛ, nokorɛ mese mo sɛ, togyefoɔ ne nnwamanfoɔ redi mo anim akɔ Onyankopɔn ahenni mu. Na Yohane nam tenenee kwan mu baa mo nkyɛn, na mo annye no ani. Na togyefoɔ ne nnwamanfoɔ na wɔgyee no diiɛ, na mo nso muhunuiɛ no, moannu mo ho akyire yi annye no ani. Montie ɛbɛ foforɔ. Afiewura bi wɔ hɔ a ɔyɛ ɔbɔbɛturo. Wɔgye ho ban hyiae. Na wɔtuu mu nsakyiri amena, na wɔtoo abantentene, na wɔde fam akuafoɔ bi, na wɔgyaa hɔ kɔɔ baabi. Na aduaba berɛ duruiɛ no, ɔsomaa ne nkoa kɔɔ akuafoɔ no nkyɛn sɛ wɔnkɔgye n'aduaba mmra. Na akuafoɔ no faa ne nkoa no, na wɔhwee bi, na wɔkum bi, na wɔsii bi aboɔ. Bio, ɔsomaa nkoa foforɔ a wɔdɔɔso sene akane deɛ no, nanso wɔyɛ wɔn saa ara. Na akyire yi, ɔsomaa ne ba kɔɔ wɔn nkyɛn sɛ ɔbɛfɛre me ba. Nanso akuafoɔ no hunuu ɔba no, wɔkekaa wɔn mu sɛ, oyi ne ɔdidifoɔ no. Mommra ma yɛnku no, na n'apagyadeɛ no nyɛ yɛn deɛ. Na wɔfaa no twee no firi bobeturo no mu hɔ kokum no. Enti da bobeturo wura no bɛba no, ɛdeɛ na ɔbɛyɛ akuafoɔ no? Ɔka kyerɛɛ no sɛ, ɔbɛsɛe nnipa bɔne no pasaa, na ɔde bobeturo no ama akuafoɔ foforɔ a ɔde aduaba bɛbrɛ no ne bere mu. Yesu see wɔn sɛ, Monkenkane twerɛ nsɛm no mu pɛn sɛ, ɔbo abantofoɔ apoɔ no, ɛno ara na abɛyɛ ɔdaa no twe asotiboɔ. Yei firi Awurade na ɛyɛ nwanwa yɛn ani so. Enti mese mo sɛ, ɔbɛgye Nyankopɔn ahenni no afiri mo nsɛm de akɔma ɔman a wɔde mu aduaba bɛba. Na deɛ ɔbɛhwe ɔboɔ yi soɔ no, ne mu bɛbubu. Na deɛ ɛbɛhwe ne soɔ no, ɛbɛpɛkyɛ no. Na asɔfoɔ mpanimfoɔ ne Farisifoɔ no tee ne mɛ no, ohunu sɛ wɔn ho asɛm na wɔreka. Na ɔhwehwɛɛ sɛ wɔkye no no, osuro nkurɔfoɔ akuakuo no, ɛfiri sɛ na obu no sɛ odiyifoɔ.